makwa baba ene Mojabi TV so ene musonfo pa akwasi ena ene medi na dwumadi ebrem ne dwumadi iti asem ni se ekwan be so ana ye befa so a ye be hu be ma adanse okuru ana oyire a oye nokwafo emra yensen hu ye ma me ma beduru ye bekọ ne no mo akoto ankomo twetwe ne so madam ase me makwa ba biem eba dwumadi so Mojabi TV a ewo tafu kumase na emra ye beja fo atinasi bonkum so anama yeboa nifa so Mama Lucy na dwumadi a ene de yedi no etire asem ne se ekwan ye befa so a be hu be ma nokwafo ana se oba nokwafo timeda ne me ho akomisa bonkum so na ye ne nanama ahya ase mama akwaba yeah exactly what to say about that no so ene dwumadi ye se etasem ne se ekwan ye befa so a ye be hu a faithful husband and I say a faithful wife. Me da sipi be me. You can say a kwan ben na e be fa so a e be hu no kwaredifo say aware mana ye kwa aware ba na be man. Ya na ejina enyema bebre how to recognize a faithful partner. A good topic pam. Na me de kakra meka say ansana na be man eya na enema nkitinkiti bi oha esese ededi titu se nipa ne ye adwumayeni ana se one nkofo ye adwuma one time a obefa so receive course kran eho se ehia pa ehia efri se ohu kani no se oye adwuma osese osete boundaries bi wo one na dwumayefo anase ne namfofo ntem se ebra odefa course no wo hwe ho yi pa se efri be 7 to 9 na oba obeware ana be ma obeware sa bre no na obitimi fro bedi nkomo be 1 na 2 hours eba sa na wo se wo se bibi nkoye enti se wo na wo kosa aware ni ma ese wo se da bi sa bre we nya bra wo se me ni obi edi nkomo ekwa achi enipa bebre ntem asege but wo hwe ho yi a ebeboa wo titi yenye ma no de bia mema na say ya can't say weak and say easy to convince it is a bema it afro wo sa bre na titi say WhatsApp chatting kra obetimi apoti ade bi ase wan sheda so me sorry who can once so me sorry but na our first day we kill kwan a obefa so dia wene wono no enti saa ne ma na e wo say ye hwe ho yie se na be ya wo ni obi tu aware anase ayonkofo amode kwa aware mu anampo sam aware no saa de no esese ba na be ma no wo hwe wo ise wo kani eta ye saa de na e wo say wo suspect na because sa brand nya bra ye ni obidi enkomosa ti ye ma no de bia one nadamfo madamfo isimi nkoye bibi ma no madamfo isimi nkoye na ye nkoja na ye nkoye we ma no nkoye without a partner no knowledge enye fe iti say ye pese hu no kwaredifo ewo anamonto a de kwa awore na se mo aware kra na ehon nso ehia pa na fe nso se ohu kani no se odo wana so enikwaredifo a ewo se hu obi oho a ode usie ubon se brebia na ukọ ne nchen a ase wo pentem se main entrance okra na ode wo fa back door ode wo doche esise hu se no se ni pe onye nikwaredifo mame afei so no ontan kamfo ontan mo udin ewo nipa dudrom ase ode usie a ewo se hu se nipa no onye nikwaredifo mame pese medase ene ma me wo futu a wo dia ma ye me sa eka wo se Mojabi TV we ye kumase tafodie ena ye di dwumadi ebro eti asem a ene de ye dwendwen ho ye di ho komo ne se ekwan a ye befa so a ye be hu bema ana se oba ana se okunu ana oyere a oye nokwafo enti yensen ho no ye bekọ mensani fa so ne akwakuti Mama Lucy so de ono so ewo mai Mama Lucy na what say e ba cho nyame adom ho ye na nyama mboko de e ba cho nyame adom e ba cho na so e me adom de radias
eti asem ni se ekwan be ni ebefa so ebehu bema no kwaredifo ana oba no kwaredifo ana okunu ana ohire iti oso badwenche yo medase ekwan ebefa so ebehu ni se wadi kan na se ye oba ana bema na mu bewura awarem ana se mu bewura se mo hwe mo ho na mo timi asi butaye bi amode beware de din kan wo behu oba na bema na adwuma oye wo na adwuma oye wo behu time a wo bepon adwuma ramu bi ka ode na adwuma e be hyehye ne ho ano enso na ente saa ebi ameka se okwa anopa 6 ebi obepon be 3 wo be frɛ no se mi wa adwuma enso na oni adwuma na wapie ene ne namfofo ne nam baabi ana se obi a mefa nse wakotena baabi ense se wotena enkomo bi a enye ana se butaye bi a esinani so ompese wo be ma na oba na wo be ware no be hunu ya one na ma oya unhunu enti sa ware ni be di kan no ana se empana twe ni be di kan no utimi hunu oba na be ma adwuma oye tama obepon tama odi be wura fie dia efin se wo be hu se obai ana be mai ana ma me ni no betu aware ma na empana twe mu enokuredi egum ana se wo bisa no anu ya ode be ma wo nse kasa bi wo ho a wo bisa obi asem atonse wa eye no kore enya no kore sena ne ba mu no otimi mu se ma minya na papa ide bia me ne di nkomo ana me bisa na asem a ba bia wode fa ne upa mu no kire se ana mo aye betuo no kore di anim ana se butai papa bia nsi nani so se nani abre se obeware ifi se o ma enkontompo adi nanim kai eno nkodai ubetimi ahunu we nim nyina no oba bia na ba ema bi ode namfofo hyehye no ho ane madamfo we kura se memi enkoja no baabi madamfo si mi nkoya bibi ma no madamfo no wa abrochire no ode ayi bi abrami se mi nko na mi nko kohwe ma no to asase bi o se mi nko na mi nko kohwe ma no ti esa mi ko na mi kohwe ma no ade ache no sa aka topic foforo tese ono nko ade da bia namfosem na so se wo ko ware oba na bema na wode aye namfosem o ma wo hunu ne no kure ba bia ejina eno kwase ne nyame anim ka hu se sese wadwene mu sa ware no wo ko no emwa na emu memfa nkosi ba bia na wo ye bibi so o mpese obehunu ade kuro mu o de besie o hwe mato asase bi wa ha enka misika ne nso enka misro membi nso so na nka memfa nkonko so so nkoto na mikoto wie a bibi a beye bia no nyina na ye dia da bi mana nko kire ba bia asase ne wo nipa na asase ne ye ne dia no ne nyina nko na munko hu side say ye nokura na say ye nokure sika na wo de so so aboa no nso no ka hunu se eye nokure ana anya nokure ne kodrum finfin ba bia wankodi na se asema wo kan enya nokure se me ka se me be walo efa osika boa me na memfa soso na memfa nye bibi se nipa we no betimi ahu se anamo na mutuo no ware anya yie fise wodi kontompo di aware na anim kai obehu no kwan bebre so enti no de di nkan so kire se obedi ka abompa ye kwa aware na obekọ ana se empra twen na mo betwen no empra twen na mu ama ne timi ya aware ana obi wo so so ontwen mpno ofitin ya na obewale se wa hunu we no nyina na ofitin ya na wa wuram adia enya de se aware betimi atumpo na de to so so obehunu oba no adwuma oye bem oba bi wo kowa na bem bi kowa na onye adwuma o ma wo hu o de besie wa ka adwuma bi se wo ye adwuma so na enye no kore nti wo hunu we no nyina ifin se wa ware no e betimi asipi na asita medawase mama Lucy bebisa mama efutu ben na wo de ma yenuanom enmaima ene yenuanom ma anase yenuanom ekununum ene yenuanom ma o ma ware medase pa be men efutu a me de be ma ne mema ya ware ni se sana menu ya di kan no ma ye nyan pai boda because e kwati nyame a ye ntimi nya fi nti ye man pai bo ntimi yen wo ya ware mu se wo ye ba se wo ye be ma se o man pai ye timi wa ware na gidi se bibia be ye kama na afi nsuso no esese awarefo mo be ware o ma ware o esese mo ma awia bom mo nsem mo nsem de nsem siesie mo bi wo ho a
partners ni mienu no obia phone password da so obekoko da so message da so yi Galilee da so chese bebia password da even yi momo kra no na yi ne ye fense ne number ne secret code kra ne partner ni ni bibia so betimi asi enti samo ya awarefo na mote wona wo ni ne yonku onim ne yonku secret we ni obia de nansem sia emwo ma aware ni ntum ti siase ebe ware na ya ye no kwaredifo a yemma yenhu yeho ne yeho ntem no yensusu mfa nsem nsie yemma awia mmɔ ya ware nim no kwaredie mmerem se ne be ya onyankopɔn so be ba betini e da ase pipis oh ye da ase mama Lucy afutu be na de ma yenua no mba ne emema ni ekonomi yo me da ase afutu a me de ma yenyina ne se awarefo ne omo twempo de me ka nyina ne se yema no kuredie eni aware no apuniti niema Awurade so ntra ye bonkum ne ye nifa wo ya aware na me finsa aware wo nyame o ma nyame tena puniti ya me finsa aware no betumpon de betimi awie peye na timi ayenkoso na wama no kuredie so atena aware no mu fi se kontompo ba aware no mu ano kwase ne nyame no kodu finfin ba bia enye o nyame na ayo eye wawu ni padua eye kontompo bia wo de sha aware na se no kuredie bia amem mentime ho ase bia amem ntina ama aware no agu anase empratwen agu nti se ye kware ana ye kwatwempana ye ma no kuredie beb na ye ma anamontu a yetuo no bia hunu se anamapa me kwa ha be ma me kwa ha oba me kwa ha me fin se ye nyina be kan aboma bibia aye kama ana ba akoso ne se menua kan menua na na ma aka me so me ka bia to aso obo ho a wonya kwa ompese ne yere kura be sivu ko no obo a wonya kwa ompese ne kunkura be sivu ko no fi se menteme ho ase bi wo aware ni mu a omo mienu o nte o ho ase obi anya adwonbone ama no yonko se we wo mpana ana se odi bibi sie me ana odi bibi wada me eba saa enko yi nti se obi anya ko be menya obenya mo ba timi sivu be ma timi sivu me fin se ma ware na mo ware no e betimi awie peye fi se obetimi apie asem bi kwakwa akoto na oba ne nim anamuntu awutu a yebuso oba na hwe be kasa aware a mo wale ne se entiase ebie ni ti se no kuredie wa aware no mu na menteme ho asem so e wa aware no mu a fin se aware no betumpo awie peye ama aware no so aye kama pedase enye ya bejafo a yetu yensa fro mo na ma ene mama Lucy se omutim beka yensa na meso kakra meka ne se aware nipa mienu eye nyame ne di so na yensisi nton yensem ma na fofo dem de bejam no we ye moja bi a ye di free kumase e de somo e musomfo pa akwasi manwasi makram bye bye